Yeah, yɛsua deɛ bi afa awoɔ ntoatoasoɔ a Awurade Nyankopɔn ka ho asɛm no. Sɛnea Bible twerɛ asɛm no. Nipa nte Nyame asɛm ase. Sɛ Nyame nnɔ a ɔnka n'asɛm kyerɛw. Nnora na me ne boy bi esua adeɛ na me kyerɛ n'adeɛ. Sɛ abusua a sɛ yɛka foundation of family a Awurade pagya nipa baako pɛ. Na ɔde na yɛ foundation ɛwɔ abusua mu. Nti sɛ saa nipa na Nyame pagya no sɛ ɔbɛdi no bɛpagya abusua abin foundation no. Sɛ mo sɔre tia saa nipa no na mo man nipa no antima mbi foundation no na ɔyɛ barima mo ti ase na me kan ɔyɛ barima Awurade ɔnam sɛ ahyira saa nipa no nti no nasefo bɛkɔ akɔyɛ nhyira na kae wunu sɛ ɔyɛ barima a ɔkɔwo ɛwɔ ɔne ba bi wo a momo abusua mu nhyira no akɔ different family because ne mma na ɔwɔ mo no ɔmo mma mo papa ne ɛfam biem me ka asɛm akyerɛ wo ɛnɛ ba yie ɛne tumi bɔne ama nipa bebre abusua mu enhyira afrim akɔ different way bi sɔre a sense bɛwo bɛbɛtena asase so ɔmo fie yiedie ni hɔ bi ni hɔ a bɛ ne betwa nneɛma bebre nneɛma de nka ɛmfata bi a na ɛyɛ kane firi wo nana mu penso na adeɛ ne ahape deɛ ɔyɛ sɛ obi foundation no abusua bi wɔ hɔ a ɔmo mpa de pa ɔmo hunu sɛ saa nipa ne opagya na ɔmo asɔre atia no na abɛyɛ nnome asɛ nipa na brabɔ enti nipa ne bi a meka ɔwɔ yere wɔ ma ɔnam sɛ ɔwɔ yere ne nti no ɔbɛwo na Awurade bɛfa saa ne ma ne bi ɛde nhyira nka ɔwɔ papa ne so no akɔ saa ne ma ne so ɔkɔ hɔ a akɔ different way mede mo akɔ Awurade Nyankopɔn asɛm bi wɔ David asɛm mu Jesse wu David ɛmara ɔwu David no ɛnam sɛ na Awurade aka David ho ntam nti no abusuafoɔ no sɔre tira David kɔtoo sere bi so na mera David nyini yɛ Awurade Nyankopɔn kɔfa ne ba afie no David bɛwareyɛ na ɔwɔ ne ma na ɔnam sɛ na Awurade Nyankopɔn hyira David nti no Awurade kɔ hyira David ase ɛyɛ Solomon na Solomon na Awurade hyira no monkae na monhunu sɛ Solomon ɛmfiri Jesse abusua mbiem ɔyɛ David yere no a ɔwo Solomon no saa baa no na nhyira no adavet kɔ ɔmo family because baa no David wu a baa no ne ma no bɛpa ne bɛbɛkɔ Jesse abusua mu bɛbɛkɔ David abusua mu sɛsi a me wɔ ha me papa ɛwo me yɛfrɛ Kwadwo Nyamkyɛ awu nyame aboa sɛ meti abrokyire mekɔ Ghana me pa ne mekɔ papa abusua mu akɔkye am papa abusua bia na ɛyɛ nhyira anka me papa ɛyɛ sɛ onya ɛde hwɛ ɔne abusuafoɔ no abusuafoɔ solitia no bɛka ne yiedie ne hyɛ sɛ ne noɔma nti ɔnan sɛ Awurade dɔ me papa no awo me ɔde nhyira na ma me nti mema yɛ yie a mede me yiedie no ɛkɔ me ma me hɔ kosi sɛ mɛwo me ma me ma nyini na me ma wu afiri asase we so me ma take me nhyira no ɛde kɔ different way mota sɛ na me kana se yie me ma no so benya sɛ nhyira no mantima mmoa me ma busua no anya agyapadeɛ bi wɔ abusua no na abusua no ama me yiedie na nkɔ so sɛ metima agya bibi wɔ abusua no ama me wɔ faseɛ ne ba bɛpeke na sɛ me wu na me nhyira no kɔ me mba so a me mba de behia me wɔ faseɛ no ma ɔpa na ɔkyea bɛ nti yiedie no ada vertical different family nti nnura me de ade bi yɛ example bi kyerɛ boy na me no kasa sɛ asante hena ɔte so sesi ya no ɔyɛ hene ɔsesa ni gold na ɛwɔ ahemfie hɔ na ɔde ma ne ma na wɔ mu sesi ya na sɛ saa asante hene ni wu a ana dɔm ahene owu sesi a na gold no dan sɛ ɔde ma ne yere no dɔm ahene no ne yere yɛ asanteni nti sisi ne saa japade no sesa de ma ne ma no sɛ dɔm ahene wu a benkai dɔm abiem bɛkɔ asante kurom nti yiedie no bɛde ɔkɔ ɔmo family because papa na wu
nti nhyira ne kɔ ɔbaa no famrɛ mu nti abusua bi wɔ hɔ a bi opagya wɔ mu a ɔyɛ beema na ɔmo sɛe nipa na abrabɔ wɔn sɛe nipa na abrabɔ wɔyɛ abusua ne foundation ne mo sɛe no meka secret akyerɛ mo ne ba abusua ne foundation ne mo sɛe no anya nipa ne mo yɛ no nhyira nka nyame sɛ nipa ne wɔ ma no matter how it is no ne nhyira bi bɛkɔ ne ma ne so nti onya kɔ ne ma ne so a mo abrabɔ no to apem abusua bi wɔ hɔ a wobɛhunu firi nana mpenso abesi da bia o mo brɛ kɔso nhyira de na ɔsɛ ɔde obi foundation no ba mana fa foundation na amafie meka secret na kyerɛ mo ase wo ya meka no asɔfofo wɔ wiase biara nim ɔmo ka David ase David ba Solomon no humisa sɛ yedie na Solomon di ye no Solomon wu a yedie na ɔsena kɔ ɔno ne yere a ɔware ne wo ma no yedie no kɔ ba ne so fie ntine abusua ne de mo amana nye bibi nti sɛ beema bi ti ase ne kane owu a bɛpere agapade ma wo fase no bɛ wo fase ni nade no kan tete we no ɔba saa na ade na ka fie hɔ sɛ na meka kyerɛ mo ntie ne mo atumi fi ahyɛ mo ma ɛwɔ mo abusua mu no anya nipa ne mo ha mo abusua nti numba bɔ ndwumbi ɔse ankona abusua nti adepa ba fie mu mpɛ na mudi musunsum no ɛbɔ nipa gu numba wu sisi ya no sɛ ne mma beteki revenge for numba no ma so a numba family no ɔne melanom na nyɛ sɛ kofi no mawu a nka be nyina ba bɛyɛ po numba ma ne bebedie be papa no ontuma kan adepa ba firi ba agu ba ne yira ne ma de be mo adepa ne ngoti be di yedie no ɔkɔ ba bi foforo nti omo yɛ akosi asɛ wa odoburu na ne hwɛ besi a munni honhom asenka mu besu ni suo ama numba fie mo amo sora akosi asɛ wa yɛ ko ama we no you have to think about your own self sɛ numba awu ni akɔ numba abrabo so beba menso wo bewu ama wo fie agapade na akɔ na akɔ ma fie daachi wo fie obɛyɛ mɔborowa honhom asɛ ne mo kana anya physical thing asɛ na meka sɔfo bia ni wa ɔdo wo wiase a onima de wi ameka no ɔno aka sɛ honhom konkon te wo mu a awurade nkasa nkyerɛ wa wonni nyame na wo so no nti Bible na yeso no it is the gods of the book of the God. You need the Holy Spirit to control you. Ti nyame ho to mu a de nyame ho tini mu no oye ne ndwuma for different way. Ti Yesu bae no ona nse Holy Ghost ne kasa kire no Yesu ye nipa te se me ne wa. Ba nyame ho na o yusu tumi miensa Holy Ghost na nyankop ofreja na afre oba no. Nti mra obewu no hu nkokro ne furi ne opa no ni nyankopon pa no nti o se magya ade ne mo apa me. Sa senna mekan a deep thing. Family bi wo be hu se bi wo pagya wo na busua ma na aye na dwo se omo soletia no won soletia nipa no abusua no mo brɛ nase se mo ma nipa ne kwa no be ya japade wo na owu a na japade na ka ho na ne mare so de bebenya na be so be de kɔ ti da bia ne wo fase ne so be bare ba betoa so na abusua na be ye rich wo hwɛ abusua bi nim a abusua ne yedie be kam sa kosi anye nyankopɔn no bɔ ne sa ye mo ne mo defend mo eye mo abusua no na mo de mo bayi ase no nyankopɔn bo yira ma bia e ma se the whole family ne ba kokora ni mo obeye ni obeye ne mo ase na brabo nti owu a mo da no me ni sa ko se nya obeka nyame akoma ma na pagya ni pa foforo wo e ka se na kire mo ti Solomon na mo kana se no Solomon yedie no anka David fie okoka ne yire de one ne wo Solomon no fie Solomon so ni yedie na ode David ba Solomon no ne mmade owo mo no se Solomon wu na nyame take bi so ohyira na osesare papa agapade ne kwa Solomon fie be ye mobruhu nti ose so fie e be ye mobruhu so abusua awurade hye omo ase because of why so ne be hunu gold ne diamond ba ntiman control bi amfa agenti awurade so fie ni asase we ya yete so no bi eye hia buburo nti awurade hye ase se o ma sa hia ne metena ono awurade nyankopon na asase so nto seed so ase moma moni nawo mo amukita tumi a mo de sen ne pa mo de se ade ba mo bogu no eye mo
mo daakye ne mo se no anye nipa na mo ha no ne mo no matter how nipa nso no te bia no se awurade tɔ no a awurade be hyida ne ba obefa saa no me na mama na ma no de be ma ne ba de be kwa koye defo e wo ne maame abusuam me se afuwe ye be sua de deep ewia mekire later mekire hu nyankopɔn oni Satan na mo kana asɛm no oni Yesu Kristo different of Satan oni Yesu Kristo de tumi woni mu ana de nyame dɔ no a Kristofo ina ne sɛ nyame dɔ Satan Yesu me be kyerɛ ho a kyerɛ mu me metumira me kyerɛ sie because won kokon ne kasa kyerɛ me me kyerɛ ho dɔ a nyame dɔ Satan a obehunu kwa fa so betuwa na mo e wo Kristo mu ne wagya me so ti abronsam me yeseri wabrabɔ da bia wote de wote no me kyerɛ ho different Satan on Jesus Christ ntosoro yo bentam on dɔ a de nyame dɔ no me kyerɛ mo huhu mo ni ada wote me follow me na tie nia me kyerɛ no na wabrabɔ nsi wie sɔfo bia ni wa wo nhyira wo na brabɔ sɔfo bia ni wa okura yedie de kyekye mo waste mo time asonde ni yedie nto nyankopɔn nti asonde nim nyankopɔn te wakoma mu ɔyɛ hon konkono wo frɛ no ɔde wakoma ne yɛ adwuma nyame nka ho e wa dom amen